Ɔdɔfo, ma me ma w'akwaaba mfa wo mbra GCN page so. Me din de Adwoa Sekyim. Mesrɛ wo, subscribe to my channel. Fa wo nsa mia bell no so, wobɛnya notification. Nsɛm a ɛkɔ so wɔ ha bia wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ. Nana Kwadwo Owusu Ansah, Tumi Radio a ɛwɔ UK ɛhɔ ɛna odi ne dwuma. Na ɔde nsɛm bi ato dwa. Ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ, Ghana Supreme Court judges ɛna lawyers a wɔwɔ hɔ no, wɔyɛ nkurɔfo papapapaa. Wɔwɔ akoma pa. Sɛ nka nte saa a, anka NDC foɔ 2020 abatoɔ a yɛtoo yɛ wɔn sɛ wɔn nte wɔn ho ase nti wɔde wɔn nsɛm kɔdan Supreme Court no. Sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ akoma pa ɛna ɔdɔ ɛna wɔwɔ de ma ɔman Ghana. Anka by this time ɛsɛ nka ɔmanpanin dada John Dramani Mahama ne nsɛm a ɔde kɔdan Supreme Court no, anka wɔn ato ato nsuom ɛna aboa bi koraa fa paper no koraa awe agu ne yam na kyerɛ sɛ asɛm no ka atɔ nsuom na nka ayɛ asɛm basaa, because nsɛm NDC foɔ kɔɔ court yi, wohu ne kɔn, hu ne nan, hu ne ti, ehu ne baabiara. Nti Supreme Court judges no koraa, wɔn ayɛ ade sɛ wɔn atumi atena asɛm yi so paa ba bɛdu by this time. Asɛm a wankasa wɔka wo ne prove evidence bi a wɔde ka mo atumi atenatena asɛm no ho kakra nkra so sɛ obi san bɛdu by this time bi a na ne Ghana Supreme Court judges na lawyers no, wɔn ayɛ ade. Na adeɛ nti a Owura Kwadwo Owusu Ansah ɛkasa nyinaa ɛne sɛ ɔkyerɛ sɛ NDC foɔ de wɔn nsɛm ɛkɔdan Supreme Court no, mu nni evidence bi a wɔde kɔmaa no, mu nni proof bi a wɔde kɔ Supreme Court hɔ. Ɛne hwɛ adansi a ɛyɛ Owura Asiedu Nketia a ɔyɛ mu general secretary ɛkɔdii wɔ hɔ, Owura Rojo Mettle Nunu hyɛ deɛ ɔkɔyɛ wɔ hɔ, Owura pɔ ɛɛ ɛɛ ɔfɛn sɛ Owura White deɛ ɔkɔyɛ wɔ hɔ ne nyinaa ɛnsɛ ɛmfata aha. Na judges no koraa, ɛda asɛm paa na wɔgyina so a wɔreka yi, ɛdɛ asɛm pa na wɔgyina so a wɔde edi asɛm no, wɔn nni asɛm biara. Nti sɛ NDC fo no, wɔn ankasa wɔn hwɛ a, wɔn sɛ wɔn de kɔɔ court no nsisi so. Nti sisi no, wɔn hu nea wɔn yɛ so wɔn kɔ left anaasɛ wɔn kɔ right. Nti na anytime wɔn bɛba out biara, wɔn bɛ portray kyerɛ public no sɛ judges ne mpɛ sɛ wɔn bɛdi asɛm no bi ama wɔn. Nti sisi NDC fo no sɛ wɔn yɛ akɔ akɔhu ɛyɛ international communities no sɛnea ɛbɛyɛ wɔn bɛka wɔn asɛm ama wɔn, because Ghana hɔ wɔn asɛm no ɛnyɛ adeɛ wɔn hwɛ wɔn bɛdi bɛm anaasɛ asɛm no ɛbɛkɔ ama wɔn. Na ɛno ɛna Nana Kwadwo Owusu Ansah ɛkyerɛ sɛ na mo ankasa ede n'ankasa Madam Jean Mensa ɔbɛdi clear aba no anaasɛ a day before no, mo bɛyɛ press conference ɛbɛka kyerɛ public no sɛ aba no mo na mo awi ni na madam Jean Mensa yɛn adwene sɛ ɔbɛwi aba no mu kura nka nyɛ adeɛ nka bɛba so wɔ Ghana, nka ɛne ka Ghana nyɛ adeɛ yɛbɛkɔ so yɛbɛkɔ Ghana ha, ɛne ka yɛde bɛboro yɛn ho papapa wɔ Ghana ha. Saa na NDC fo bɛyɛ press conference a na ɛyɛ ɔmanpanin dada John Dramani Mahama no bi anim ɔka bi, Owura Asiedu Nketia bɛkasa ɛwɔ n'ano ɛma wɔn keka nkora sɛ wɔn yɛ ne ntete ɛyɛ rumours sɛ ɔno ɔmanpanin dada John Dramani Mahama no atwe phone ɛde afrɛ His Excellence Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ ɔma no congratulations, a ɔmanpanin dada ka so ɔno ɔnyɛ biribiara a ɔma ɔmanpanin congratulations sɛ na ɔno aba no wɔawi ni aba no. Hwɛ biribiara clearly, ɛyɛ NDC fo na yɛwi ni. Nti yɛn de yɛhwɛ ade yɛata mi cool pa na yɛhwɛ ade na Madam Jean Mensa de ma na ɔncross yɛn lane koraa, ɔnyɛ steady na ɔfa aba no ma yɛn, because yɛn yɛn wi ni ɛho ba nsɛm na ade ade a. Na ɛno na Owura Nana Kwadwo Owusu Ansah kyerɛ sɛ na mo nsɛm a mo keka yi nyinaa no ɛyɛ record ɛda hɔ. International communities na mo sɛ mo pɛ sɛ mo de mo asɛm kɔdɔn mo, mo kɛ bi ma mo na Ghana de nya deɛ wɔn bɛtumi aka bi ama mo no, they heard everything, they saw everything, they know everything that is going on in this country. Nti sɛ mo a mo adwene sɛ mo de asɛm no akɔ Supreme Court na Supreme Court ɛhwɛ asɛm, mo asɛm no nyɛ asɛm a ɛ ɛ ɛmu yɛ du. Nti wɔn mo hwɛ a case mo bɛ lose na sɛ mo ntumi nfɛn tena na mo de kɔ international communities nso wɔn kɛ bi ma mo deɛ ɛnna mo ankasa na hɔ koraa yɛn na mo nya mboa bia, because all the videos that you did no ɛyɛ pefee, ɛkyerɛ evidence sɛ mo asɛm nyinaso bi anim. Nti no Supreme Court koraa, mo ayɛ ade sɛ wɔn atumi atena mo asɛm no so aa bɛpem by this time. They've done well papaapa. Ne ti nsɛm a Owura Nana Kwadwo Owusu Ansah ɛde ɛto dwa. Sɛ wo ho asɛm a wonim ho nimdeɛ enti ɛsɛ sɛ yɛyi to gu bɔɔla so. Na upon all this no, wotena hɔ aka kyerɛ me sɛ international community wɔn nim nyansa to the sense sɛ ntontora ne ɛyi ampe na mobɔ no Supreme Court hɔ nom no. Ɛne saa Soroku na mutwiri wɔ Supreme Court wɔ no, wɔn nim nyansa ehunu sɛ deɛ moyɛ no. Na sɛ mo case wei, any developed country bi anka mo case wei nka yɛatoato nsuom ama ayi ɛwɔ de sɛ fish bi afa ato ne yam. Mo case wei, any international community, any developed country bie ne hɔ, mo save wei could have survived for even a day. Full of mistakes. First place mo de kɔɔyɛ, full of mistake. Brana bɛ correct wo mistakes a wayɛ nso a, another mistake biem. Wo de obi akɔ court sɛ wayɛ mistake, wo de ne kɔ no, mistake buburu gyaa. Supreme Court say mistakes na wayɛ no, ɛnsɛ sɛ nka yɛma wo kwan because of the new laws na yɛde yɛ saa adwuma wei no, but biribi nti yɛama wo kwan bɛ correct wo mistake. Wokɔɔyɛ a, wasa akɔyɛ another mistake, and you are telling me say international communities no wɔ hɔ no, they don't understand this simple thing. Nti wopɛ sɛ wokɔ hɔ na wode wo nsɛm kɔto wɔn anim na wɔn bɛto yɛn yɛ Supreme Court judges na yɛtwi wɔn ka, yɛbɔ wɔn ho ka ne nsɛm wɔn ka no, wɔn nto ngu na wo ankasa no, wo deɛ no a wo sɛ wode kɔ ɛno na wɔn bɛgyina so. Na wo international community wɔ yɛka wokɔ ne yɛka kyerɛ sɛ, okay, wɔ evidence a wopɛ sɛ yɛkɔrɔ yɛ step into the case no, fa brɛ yɛ a, ɛde ana bɛma wɔ mu? Tell me, because Supreme Court judge baako wɔhwɛ Asiedu Nketia no so, ɔsɛ Asiedu Nketia, you Asiedu Nketia, tell me, number bɛn ɛna ekuta wɔ ɛfa mo ankasa mo collate na mo collation na mo ayɛ no sɛn ɛna mo anya figure no? Ɛyɛ sɛ ka kyerɛ yɛn. Asiedu Nketia so wɔ nim nipa na wɔde n'aba court sɛ 50% plus one na ɛyɛ the threshold a ɛwɔ sɛ wonya ansa na wɔtumi abɛyɛ ɔmanpanyin wɔ Ghana no, sɛn ɛna wɔn nso so wonyaayɛ ɛyɛ second respondent? Ɛno nso Asiedu Nketia sɛ menim. And you are telling me sɛ woyɛ supporter na wohwɛ Supreme Court proceedings a ɛkɔ so na wohwɛ wo nkɔɔfoɔ de wi wɔn si di agorɔ ne nneɛma bi wɔn yɛ a, asɛ nkora nkora bi afei na yɛatwe wɔn afiri baabi anaasɛ wɔn adeda a yɛnya ne wɔn mu, wɔn ani so biri wɔn mu a wɔn twa wɔn ho, ɛno wogyina ha a wobio ano na wodidi atɛm. This type of leaders ma yɛ encourage incompetence ɛwɔ mo party no mu, and it's growing up and ɛbɛyɛ issue ama mo. Maka kyerɛ NDC foɔ sɛ saa buga buga way of winning election no is over. Supreme Court 2013 ruling, wɔn si election no, sɛ ɔbɛ win a, wo win no wɔ polling stations. Collation kura mo ntumi anya bi. 2016, the same attitude, the same behaviour. Ɛberɛ a na moyɛ press conference ahodoɔ ne press briefings ahodoɔ a mo lie, mo propagate to Ghanaians sɛ mo moyɛ comfortable lead no, na collation baako kora mo nyi bi. Na saa Ofosu Ampofo nyambrafoɔ panyin toto panin mu a mokɔto aba maa na ne nyansa nyina ne sɛ yɛn kidnap nkoraa no, ɔno ɛna na ɛyɛ director of election. Collation baako wɔntumi anyɛ. Ofosu Ampofo baako sei wɔntumi anyɛ amfa ama mo party na modi saa nkɔɔfoɔ wei mu akyi. Wokɔ kaa ne wɔn bɛdidi watɛm. Me a mete ha yi, party a hwɛ ɛko ND NPP party wɔ maame ka asɛm baako nkyerɛ saa party no, wɔn mu nim hwee yɛ koraa na wɔn sɛ wɔde yɛmfa sɛ NPP ne NDC, yɛmfa sɛ wɔn nyinaa wɔn yɛ corrupt. Let's take it that way sɛ NPP aban no, corruption ne wom paa, NDC so corruption ne wom paa. But so ɔka kyerɛ m sɛ men choose this two corrupt party wei baako na menni n'akyi a, I will choose NPP, to follow NPP, and I will follow NPP every day, every time, but I will still criticize them when they do what is wrong. Why I say be choose? Because there's one thing about this particular party, you cannot take it away from them in terms of almost serious.